Ye be na me hwenie. Ena me sakote asem bi na me yeden. Me tinie. Ema me gina asoro aka chos asema me ken wan hwa me ye betwe maso. Wan hwa me Awurade be panish me. Eti me kwa che se me sere bone fa che. Ha na me kam ye wura 1 year banti wura fi. Me sasema me ken man hwe na me kofia. Menya problem with God. Me catch o. Say a secret na me catch o. And the big busa wo ma dwen mu sen na asembe na Obinim ebe ka. Ni yam hyehye ne se wo kan Yankopɔn betia no. Me ka wie ya na me bu nkotodwe e wa ha. Na me se fa asem we serious. Obebusa say na last year na ya asembe me catch no say afi we bibia betimasi. Yes. Because makɔhwɛ ade bi. Yes. Eti me catch na wo say bibia betimasi na de ɔte wo nkyɛn no kora wote se wo wu ama ne nyɛdan. E ma ne nyɛ nwanwa. Because makɔhwɛ ade bi. Na agye na mkɔhwɛ me yemu hye me catch no say sunsu me kɔ soro. Ɛna me kɔto so mu di nkomo bi yɛdan. Ɛwɔ soro. Na me de Awurade akyɛ me abɔfo na ɛwɔ soro na dom akyɛdeɛ ni. A year ago, exactly a year ago, I stood here and I told you I have seen something, I've watched something, I've heard something. Spiritually, I went to heaven and there was a conversation that is going on. I've heard it, I've watched it, I've seen it, and I've heard it. Not just watching it, seeing it, or hearing it, but I've watched it well, I've seen it well, and I've heard it well. And I said, this thing that I'm about to say, I'll have problem with God. I'll have punishment from God. So that day, if you remember, it was here I stood and I said, anything can happen. Because of the things I've watched, I've seen, and I've heard. How to build your life in 2021. Please jot it down. How to build your life in 2021. How to build your life. A few way in a first build your life is about wisdom. Nyansa. Yeah, the whole of this year is about how to build your life by wisdom. Omo me kwato so no mudi nkomo omo ye 12 angels. 12 angels. And they didn't come. Papa Nanka said the home come. Onyankopon na di nkomo. Ne ba Jesus said the home come. This year, one ne win answer ebeko fast. Market on the wall. Me say one win answer on me Ombeko fast. Ombeko fast. Then kwasiafo beka echi. Ejimifo beka echi. Papa catch them say obebuo nyansafo ne more. This year obi a woni nyansa bia onko. Obi a woni nyansa bia onko. It is NFS January 2021. Unyankopon ne be Jesus and start ma unyansa sese ya. Amen. George din sorry. Won kan ho kakra mi ka say I receive it, I receive it, I receive it in Jesus Christ's name. I receive it, I receive it, I receive it, I receive it in Jesus Christ's name. Okay. Enu anantu aso. Angel ba ko a wo born ni kire me se. Kote ho e kire wa asole ma. O se mo Awurade Nyankopon ni din no emo ne biala emfe ni agoro. Na obi obonya me din di agoro na Awurade ma no ho nto ne da. Amen. I know the scripture, I know the word of God. Me mfe Awurade din ni agoro da. Waso di Awurade din agoro a o ma ho nto. Isaiah 12, Jeremiah 13, Ezekiel 14. Wasi na oman no adifo ne de mano hyenkom to ka se Awurade se Abraham Awurade menye dai menkasa. To me, you're very careful and extra careful. What you made you what boom you what respect me and to me car trot one for so. Yes, I said me be a switch on me be a swatch now we to me that one for so. Also, me cannot create.
said your Paul Kayano. Or say, let her make trouble me. And yes, I munim no crano, to me to me, madam. Dear Wakaya, me yamu shame me a buff about Casa Quatin, which I was on a man say, was a wonder when you mean young son. Womu be shoe. Nam say, was be brawali be goo. Relationship in the be breaky. I'm telling you, be brawali be goo. Be relationship be breaky. Yema betu to be brainy be bre. Ye be yin kofu be bre die fra dwumam bi benya accident awu. Nsam betu tonkrofo keka nyema be bre. Nam say ye die nti or say because of the nyansa. To me tisa wodi no atoa me mfa nse bayifo tina me catch say nyam paabo na this year di twa te me tia me mfa nse bayifo me mfa nse say ya duru no bi di wakoso me de be hye say wonnim die nyansa fashion wonnim die nyansa enti na ato me da se wana wonnim nyansa no nsam ba to wo mo nsam makeka ebi nyinsa ebe sei ebi aware ebe gu ebi relationship be breaki ebi mu be wu ebi adwuma be sei be yibi modi afra adwuma ebi sika be hye efiwa be tu bim ebi hu be che ebi be lusu bisa ede na enye abaifo na beku atia wo nemu eye wawu nyansa wa hunu wade ne ho ene mema ade na firi wo nsa media makwahwe mahu mate ena minua panyi ba akose kone ko kachire wa sole mma no nti we de mi bunko to ge patch wa enye yie kwase ama me permission se me meka this year ye de dia na eko nyansa hwe obi ani meka no de asoso man this year ye de dia na eko nyansa ye se do don se wo ne ni ase ba me mfa ngo this year ye de dia na eko nyansa Sakari pa wo ni meka no da so this year je ne de ko nyansa 12 months eje ne de ka nyansa 365 days eje ne de ka nyansa 52 weeks in the year eje ne de ka fi ni nyansa. Thank you. I saw 12 angels have a conversation. And one of them told me that this year, those without wisdom will cry. So he gave me the permission to come and tell you. I said this year is not about prayers or fasting. We are entering into this year or crossing this year with wisdom. In other words, how to build your life through wisdom. Because those without wisdom, in fact, will cry. I have gone there to watch it. And I've seen it and I've heard it. Now, I will not lie to you because you already have faith in me. You already believe in me. That is why Exodus, the book of Exodus said, 27 said, we shouldn't mention the name of God in vain. And the book of Jeremiah also said, there are some prophets that say, thou sayest the Lord, while the Lord have not spoken. So I and Obinim, I don't joke with the name of God. What the Almighty God and His Son Jesus Christ have said is what I'm telling you. I said some of you, you will have your marriage collapse. Your relationship will break. I said some of you, your pregnancy will terminate. Some of you lose, or your financial status will decline. When you fall victim, I will not attribute it to the witches in your family or wizard in your family. You lose your job. Some of you will lose your job. Some of you, some evils will befall you. And I will not attribute it to Satan.
or the witches and wizards in your family, some of you will die. What I will tell you is that you don't have wisdom concerning what you have lost. So this year is about wisdom, how to build your life through wisdom. This very moment, it is my prayer that may God gives you wisdom. Nyansa. Nyansa. Mese obinya nyansa kakra bi de bibia this year. Mese obenya bibi. Eye Awurade na akasa woni Jesus na akasa na angels na tena abusuafo de akodi nkomo na menso makoye den. Wakote. Eti papa ene ne ba na adwen wo se omom wo nyansa nyina na omom besire nyansa mo benya nyansa nyina mo beko. Ene omom besu nyina yo omom hunu nyansa. Ti this year de wonyenye nyansa kitwa bi e wade bi ho pe e be so sidi ama ho. Wunyenye nyansa wade no ho ye wo kese nyansa no nya kira wo sade no ye ni se na ye yiye pe. Nyansa no nya ba wadwene mu se je ni se be ye fafa nyansa no ba wutim se ye ni se pe na efa eno ano no e beji boom eno ano no ko papa si this year enyansafo no beboa wo mo na jimifo ndo ombe dey ombesu me das. Yes. Okay. It is the Almighty God, His Son Jesus Christ, that has spoke of it, and the angels heard it, and they've also passed that information through me to tell you. This year, we are walking through this year by wisdom. If you have a little wisdom, I said you are going to make it this year. But those who doesn't have wisdom, I said they are going to cry. If you have just a little wisdom, I said this year will be your year. But okay. Those without wisdom, they will cry. Proverbs chapter 3, verse 19 to 25. Proverbs chapter 3, verse 19 to 25. And what you actually need 1, no second, because 15. Proverbs 3. It's here, Radia Sem. Erade di nyansa ne share asase ase. Tie, erade all started we as no di nyansa ne started ye. Eti mona anameka se ye na ye so ye start afi nyina no o se ye mfa nyansa na en start wade entiase di osoro etim ho na 2 ade na wo be ye no tiase ansa na wa start ade na wo be ye no tiase tiekwi na meka no nye brofo kwatwifo doso onyankopon start abo wiase no odi nyansa ene start ya kaso bi di nyansa na start ya kire se eba ni trim sa na nyansa te eba wutrim tina me ka kire wo sesi ya se enya ba wutrim se ade ni yeni se na wunya ye na efa enya fa na ye kituwa bi pe ebeji bum ti nyansa ya de a eba wutrim a na watu ho na mo eba wutrim a start na yes ade no wo se ruade be start ni nyansa ne bae ti nyansa ne bae na ruade dwen ho a se de wo hwe me na ruade dwen nyansa ade nyansa be ba mitrim ena ruade te de obeye na se ruade na te ase se na me beye na nimdia so na abunumu nsuo paaye ene wonya nimdia se ade na me beye no wo se me ma epo ebo ano ye faako na asase ye faako na minya baby efe ne wo soro ene fom just wonya nimdie wo ho wonya nimdie ti ade na wo be start wo abrabom ni nyansa na ebeba wutirim no wo hwa me wa ha yes nyansa na ebeba wutirim e wa ade bi ho no di kan ti ase ni obi amuwa bam okay di kan ti ase ni obi amfa na adwen bone nwura wutirim wonya ti dia wo be na se pe na wa start adwen ho anya ade nimdie se there be ade no ene wo se me yeni se akwete se omo si trousers omo ba na omo si ye omo amfa kese omo nya nyansa se ye besi but omo anya ntiase amfa nimdie anka omo si wie na achia echi tama engineer
any electrician kasa achia mon 10 no almost say emu oduye 10 na anye dai enye ye ti omu di Kenya nyansa ne say yemfa ba kwinsia ti nyansa ne bai but o man ti don be na se ena nimdiye no so amma say yen sete no etu nyenye nyansa ne ba wutiri mu pe nyansa ne ba ya ti de obe na se na nimdiye no so nkyere o say wo de besha me start here free anam da ko wi ha me say eti before say Awurade start so obo wi ase no eno so o fuo no ko ne sa ti Genesis chapter 1 no o se na Awurade ka so osoromra we nye say asase yes o ko sa na Awurade ka say aduane mra ba bia no break ye enti se mo amu si dan na no waka 3 months na won ko dan na ho because one calculate ne man hwe ti Awurade de o se 6 days no wie because nimdia ne ye adwuma ye set up ni wie ti ase ne ye adwuma wie. Hello. Hi. Minim said you make an ewura nyansafo tirim ti Awurade no what say ene o say nya ho nimdia o say nya ho nimdia say many say san all starting men starting we asro du baby say ade no ma anya ne ye chese we anya ho nimdia ade na me ye kwa mante ase na ade no kwa mante ase na ma starting one tia ase na wo starting we anya ho nimdia ase na wo starting na chese nyansa ne bae no a wo de starting no we anya ntiase we anya nimdia nti Awurade nya nyansa no o de ntiase kan ho ene wo say nya ade ne ho nimdia ansa na all starting iti nyansa ne ba te de wo ye nase na sanya nimdi a wo de be hyase sebe ya onka wo kwam in Jesus name amen. Amen. Kasa. The Bible says God by wisdom found the earth, and by understanding he got the heaven being established. And then through knowledge he was able to put things right. He had the knowledge that I have to separate the sea from the land so that I can get heaven also. So God, by understanding, know what he's doing. The same way, if you have the wisdom, have the understanding of what you are doing, then have knowledge to put things right. Don't start while you don't have understanding, because if you don't have the understanding, someone can discourage you, or someone can put evil thoughts into your mind. So have understanding concerning what you are doing before you start. Let your calculation work. Don't just start something that you don't have understanding with, so that you reach a point, then you go stuck and said, what I'm doing, I don't have knowledge about it, I don't understand. How will I do this? How can I put this in? No, have understanding before. Because when God have understanding and knowledge about what he is doing, he is not got stuck on the way. Just like some of you, when we are putting up a building, it will reach a point, you got stuck. About 3 months, you don't go to the building to continue. No, sir. Ejumana all no DC dino. And the man in your problem. Before so best I say who see dino, say Ejumana would DC die, Ejuma sika no DC die, share Jumano income wawunya. Sanoa started dying. Yes. Yes. What I say? Yes, sir. And I said the cannot treat any brofia, what I say. Obi started be no jaya. Adia 2 pen worker, DNT Jase, Adanamantiase, Menya Hunim de Mentiase, Menya Hum de Tinimijay. But a radi Unya Yansan, Unyantiasen or Senyanim Dian, and San all started. And then was Yansu Wahano, Yansan Eba, Tiasie, Nessenim Diekaho, and Sana Wonso, Washasi. Powerful. Powerful. The reason is the money that they are using to build the house is the work that they are doing. Instead of sitting down and then looking into your income before, no, they just start building it.
Now, it will reach a point they can't continue the building. When you ask them, the only thing they will tell you is that I don't understand what I was doing. I don't have knowledge about what I'm doing. That is how it is. So when God had the wisdom, he also got understanding and knowledge. That is why when he started the creation, he did not go stuck on the way. He continued like that. Let there be this, let there be that, and it was so. So please, whatever you want to do in life, make sure you have the wisdom, understanding, the knowledge before you start. The knowledge to put things right, or to have the setup right before you start. Don't just jump into it without understanding what you are doing and having knowledge about what you are doing. With that, you get stuck on the way. Okay, minti quotation is 25 verse 21. Obi abete ase. Verse 21. Ebra wanya nyansa wanya nimdie ne nte ase awie no. Hwede ye to aso a ebetimi de wakowie. Bedu beduru tie. Bedu beduru. Aha. Meba. Osise meba wanya nyansa ne nte ase nimdie wi nyina beboa wo. Meba fa nyansa hunu ne adwenempa sie. Eba no enane emfiri wani so. Enne preach mani emfiri wani so da. Na aye nkwa ama wo kra. Ebe ye nkwa ama wo. Ne enimonyam ama wo kon. Eno na obe nante wo wakwan so jojo. Na wo nan ensunti. Wo nan pem boda. Adunu nan no. Sa wo koda a wo ri mo bi. Wo nan pem boda. Neke se Satan ka kire Yesu se dan e boy pan no na wa twero se wo nan pem boda ende se Yesu nim nyansa kale nan ye den. Epembo nti aha no wo kire se wo nim nyansa wo so wo nan ye den. Neke se Yesu ku agimi kale nan ne be den. Epembo. Clap for wisdom. Adunu nan no 24. Se wo koda a wo ri mo binim. Wo koda wo yem hihye wo da. Na woda wona be ye de wo be da hate because of nyansa nti. Adunum Israel impofrim ehwiye ukwa de yenya because wo nyansa we nyina osin suru. Okay, ye wie ho yenko part 2 tikro part 2. Obi wo nyansa no utimi de ye niam bebre. Aduma chede no eye kituwe bi na Awurade de be so wutiri so wapampa se ko. Diaka nyina ye de Nyansa. Yima no diaka nyina ye de Nyansa. Emu na mewo adwuma na emu na mewo. Ade na mewo mu no me ka kire wo. Adwuma na emu na mewo. Ena adwuma na wo nso wo ye no emu na wo bi nso wo. Obi ba mu ja wo bi ba wa besan ne ho because wo hu nyansa chen no. Wo se adwuma na wo ye no wo kotu wo bi ba wa kosan ne ho because wo hu nyansa. This year, ya nyansa fo be ko na nkwasiafo de ombeka ombehwe fom. Eti obi owo nyansa no wo abetro ne sei. Mini do be sa tro no. Obi owo nyansa no otimi ye niam bebre ne bi won fo ye tro ne sei. Those who have wisdom can do many things. Eti tro and then number 2. Proverbs chapter 9 verse 1 and 5. Tikro obi owo nyansa otimi niam bebre ntie niam ni bi. Proverbs chapter 9 kan 1 mame and 5. Obi owo nyansa ne niam bebre no otimi ye ntie hwe niam ni bi. Nyansa asi ne dan. Nyansa otimi di si dan. Obi owo nyansa otimi si dan. Wisdom had builded her house. Wasane nadum ne wasane nadum enso. Obi owo nyansa otimi si 7 pillars. Yes. 7 pillars. Obi bu say 7 pillars ye de tie borofo no. She hath hewn out her 7 pillars. Obi owo nyansa no 7 pillars. Pillar ba ku bia wo de beye. Pillar ba ku bia wo de beye. One pillar hath its purpose. Obi owo nyansa otimi si 7 pillars. Ba ku bia wo de kasa ye nyansa timi ye. Okum ne muwa. Nyansa wotimi di kum muwa. Okumwa enti bofo otimi ko nwura mu ba wonya bi. Wisdom had killed her beasts. Wakum ne muwa.
okum ne mmoa to otimi kum mmoa eye ne mmoa nyansa timi kum ne mmoa minim de obesi atesa word na se nyansa timi kum ne mmoa otimi awade ma honhom obete asema meke nyansa otimi kum ne mmoa se mmoa ne dia to no anim de woye no anim tam otimi kum bi rebi nya bi nyansa ma kum ne mmoa ti ye hwe de ode mmoa ne beye to aso wafra nensa nyansa ofra nensa. Wisdom has mingled her wine. Na wasiesie ne pono so. Nyansa siesie ne pono. Wisdom has also furnished her table. Osoma ne mawa. Ena nyansa suma ne mama. Wisdom sent forth her maidens. Otiem kromu nsusro mia so se. Ena nyansa suma ne mano no mkotiem wo kro nsusro mia so se. Wisdom cried upon the highest places of the city. De woye atetekwa emane ha. Eti obi a wajimi biano omra ha. Who is simple, let him turn in hither. Aha se kire ne se omo munim nyansa ya mu din kwasiafo atam. Nyansa okotiem wo krom, tiem wo radio so, tiem wo TV so, tiem wo bonten, tiem ohene no tiem, assembly man no tiem, osofa no tiem, politician no tiem, nyuntuni no tiem, wa na wo tiem, feru no tiem, ne feru tiem wo bi. Hey, and I will see that what pass ya boy Jimmy, won't tosment, don't spend the boy here, who's Sammy dying, what my money the chalk bidie, Nyansa team, or team. What team, Tinyansa, and what team no day. Na de only train so. Nyansa should be Jimmy attempting and Nyansa for the dear Jimmy for them. Tinyansa catch will be a winning Nyansa, what Jimmy say. Mumra medi meduani no Brana medi meduani bi. It's a nyansafo na hwen agimifo aha se kire no enyansafo na efidi nkwasiafo enyansafo na efidi nkwasiafo tidi ofidi maame fidi o papa de o hwe fie no ye buni nyansani ye won hwe fie no buni kwase agimifo. Yes, wisdom said, come and eat of my bread and drink the wine which I have mingled. So those who are responsible in their family, they see them as wise people. But those who are not responsible, they see them as foolish people. Come and eat of my bread. And drink of the wine which I have mingled. Why is it that wisdom is telling the foolish person to come and eat? It means wisdom is trying to tell the foolish person to come and see what wisdom has done. Have you seen what wisdom can do? Number 3. Number 3. Yesuma enyansafo na yensuma nkwasiafo. Powerful. Tieniye ma me papa. Usuma obi am sesuma hefo. We send wisdom people or those with wisdom. Yensuma nkwasiafo. We don't send foolish people. Enti twiroshe ho. Yesuma nyansafo, yensuma jimifo. Enu pehu quotation na yenkan Matthew chapter 2 verse 7. Can you Matthew asempa etinso ni mu etimienu ni mu nso yiti awurade asem na Herod frɛ enyasafo no kokoa mu bisa won dekro bra wo se Herod frɛ him for ofrɛ enyasafo obuwa enkwasiafo enyasafo frio enkwasiafo enyasafo hwehoyi na Herod frɛ enyasafo ofrɛ him for enyasafo no nkwasiafo ni ho bra wo yesho because timi frɛ nkwasiafo negas yesuma him for enyansafo yensuma bakwasia dabi yesuma badie benyansani eti Herod frɛ him for na Herod frɛ enyasafo osafo mo kokoa mu ɛna na yedi jimini na sare ko kokoa mu aso be yepie kaba tone mazika uko frɛ jimini ni wo kokoa mu obe yasem na pie na Herod frɛ nyansafo ewo kokoa mu
ebisa wɔn brɛ koro a nsoma no firi yi nsoma no firi yi kasa ɛnwɔtwe no na ɔsoma a wɔn Bethlehem sɛ na wɔyɛ dɛn ɔsoma wɔn wɔyɛ dɛn he sent them na ɔsoma nyansafoɔ no wɔ hen Bethlehem sɛ monkɔhwehwɛ abɔfra yi bi na ɛfɛ ne Yesu na monkɔhwehwɛ ne ma me na sɛ monya hunu na wɔmɛka nkyerɛ me soma nyansane na ɔfa good news mmra so kɔsoma kwasea womɔ nsɛm afa wo nsa ɔnsɛm kɛseɛ fama Jesus eti maame ye paapei wopɔ obi asoma na asoma hwan nyansani yima no soma hwan nyansafoɔ hɛ wokɔsoma kwasea agorɔ diw na Herod pɛ obi asoma no hwan na ɔfrɛ no soma no nyansafoɔ na baabi a meda sɛ 7 ɔsɛ na ɔfɔ no ɔbisaa wɔn mo ɛbrɛ koro a nsoroma no ɛyi ne ho di na kɛsɛ na nyansafo no di kan ehu nsoroma no dada ti wɔbisa wɔn mo brɛ a mo hu nsoroma no etu kan verse 4 ɛɛba a ɔbɛkyerɛ wɔ ase batoma dwom na kɛsɛ nyansafo no di kan hu nsoroma no ehu sign no ti 7 ɔsɛ mo nkyerɛ me brɛ a mo hu nsoroma no na te sɛ nsoroma no yɛ kala bɛn na nsoroma no de mo kɔɔ hen ɛde mo kɔɔ Bethlehem ɛyɛ hwan Yesu wɔn okay na mo nkɔhwɛ na mo mɛka kukurum tuupo obi asoma no a sumadeɛ nyansa meda ase sɛ wate aseɛ. And Herod called the wise men privately and diligently inquired of them. Be a Proverbs 10:14 ɛka ho the same asɛm na tiwia na read no so de aka ho kasa. At what time did the star appear? Proverbs 10:14 And Herod sent them to Bethlehem to inquire where the child was born. So, if you want to send someone, send wise people, not foolish people. Because when you send foolish people, they will do otherwise. So send wise people. Proverbs 10:14. Mebusam eti du imu eduna eti Awurade asem. Enyansafo kura nimdie. He! Wosuma nyansani. Wosuma nyansani. Asɛm na wode suma no sɛ yɛ bɔne sɛ yɛ papa ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛkura ɔmo biante ti enyans no ɔsɛ yifo na kura enyansafo kura secret enyansafo ɔmo kura secret nkwasiafo na ejimifo die wɔde asɔso na ejimifo die wɔn ano yɛ ɛgye wɔn ano yɛ dɛ wɔn ano yɛ ebua ebua yɛn nkɔkorɔfo ne de sɛ debi yɛ taara no enyansafo enyansafo kura nimdeɛ ɔmo kura nimdeɛ kyɛ sɛ ɔwɔ secret ejimifo no deɛ na hefoɔ deɛ ejimifo na ejimifo deɛ ejimifo ano yɛ ebua debi asɛm no na gye na wasoma no woso wɔn kɔ ahyama wɔn kɔ kaaso wɔn kɔ medina wɔn kɔ danso man onye nduru cycle koraa no na obi ayɛ dɛn obi ate ụmụ nsɛm afa wɔn nsa nyansani ɔkora secret ɛna ɔde sɔɔso na gyimifoɔ deɛ ɔma no te sɛ deɛ abua ɛhyɛ n'ano no ɔtwe abua mo a mo de mo ntere akura sɛ abua te sɛ cigarette te sɛ wi ayɛ sɛ ɛyi deɛ girls twitwi wɔ social media yi ɛdeɛ ɛyi na wabɔ ne ti sɛ si ɛyi ayɛ sɛ shisha sɛ deɛ ɛdeɛ no shisha ɔsɛ saa na gyimifoɔ deɛ no te de bi etua n'ano shisha ɛmpa n'ano da eti Matthew Herod soma nyansafoɔ cause ɔmo ne nim secret ɔmo ne timi kura secret agyimifoɔ de ɛdana no sɛ abua eti mesrɛ wo ka wasɛm akyerɛ wadanfo na maame na papa na wo soma wo bi a soma hwan nyansani thank you me da se wati wise people always keep secret why na efa wo fa
Ofa. Take Obi dance away there. Oh, bonus won't tie ne tuna yon one asem. Wala o. Wala. Yango. Wise people always keep secrets, but the mouth of the foolish always leads to destruction. So if you want to send someone, send wise people, as Matthew have said, because the foolish one, when you say anything secret to them, before they get home, someone has heard it, they will release it. So their mouth is like someone who is smoking a pipe. That is how they are. The foolish person is. So don't send a foolish person, but send a wise person. Yanko point number 2. Wo fa obi adwuma. Fanyansani adwuma. Powerful. So powerful. Wo fa obi adwuma, bra sister, mama, mo bi am adwuma. Wo fa adwuma for workers, am se fa here for. Nyansafo. Emfa jimini adwuma. Emfa jimini adwuma. Obere Obeguno. Fanyansafo adwuma. Yanko Bible me. Matthew 25 verse 1. Tikadi wo de na wo kan. If you want to employ someone into your company, employ wise people, not foolish people. Matthew 25 1. Matthew asempa eti aduonu num eyimu baako yetie Awurade asem. Yanhwe adwumayefo bi e wa ha. Na wode osoro ahine no betoto mabawa du bi a otase won kanea efiri edi se orekohia ayifukunu no. Okay, adwumayefo workersfo bi a obi di na yefra hye omonsa. Me patro yentie. Minim nipa kwana no ye we ne say bla wisdom ana say bla dubu anya na bla solomon na bla kofi akota na bla eric wale power ana minim say ye wedding dia obi na ye wedding na wenye obi amfa nhye ne nsa na ode ko hye nkrofo bi nsa san nkrofo no de wedding ni hye omonsa so omonye wedding omon decorate man no say na bi agimifo na bi ye de kwasiafo workers tebi ye nyansafo ebi ye agimifo. Yes. For example, someone is holding a wedding ceremony. Matthew 25 on Eka. That is how Matthew 25 is trying to say. Someone is holding a wedding ceremony and they're looking for someone to entrust the ceremony into their care. And then he entrusted the ceremony into some people's care. Some are wise and some are foolish. And for party, engagement, wedding, or adoring, and trust it into the wise people's hand to do the setup. Bibi anyansa na ye adwuma no. Eti yanhwe obi a odi na adwuma ne party ne wedding share nkufo bi nsa say na jimi fom. Eti kama me Matthew 25 no. Verse number 2. Na omu na won emu enum ye nkwasia. Oh, sa na say workers fo no a wodi adwuma ne share omonsa no. Ebi ye nkwasiafo. Emu 5 ye nkwasiafo. Na emu na won mu enum ye nkwasia na emu nso ye madwema enyansafo ye dike wie party baby a me say o fa workers fa enyansafo me fa jimifo ye read hu quotation na wie ana we so de we ye do party a wo de wadwuma hye wo bi nsa me fa madwuma hye wo bi anza o me na me ye madwuma and ye wo mo so ama from se be ye bi boa me ye wie sa part no workers mo me boa me eno na bible say wo fa worker fa nyansani ana we so wo ye program bi na wo de ma wo bi se mo nkosiesie ma me a wo se me mfa makwase fa me nyansa ho ne ye duru no emu 5 ye nkwasiafo emu 5 ye nyansafo to aso na nkwasiafo no fa won kanea no nkwasiafo ne fa won kanea no wa mfa ngo enkura nkwasiafo ne fa kania na wa mfa ngo ba wa mfa crazy petrol diesel enkura odi begum na madwuma ne fa won na madwuma no fa won ngo igu toa emu ka won kanea no na kese nyansafo de omo fa kania no omo fa crazy ni petrol gu mu na ayifuku no cheye no ne bra ayifro na oba ne cheye no wen nyina ani kumi na odedai okay omo die na the suoni mu no watentiemu se hwe ayifukunu no ni o momra edin kohia no verse 7 ena madwuma no nyina sore nyansafo ne sole na madwuma no nyina sore keka won nkania
na enyansafo no sɔle no ɔmo so ɔmo nkania na nkwasiafo no ka kyerɛ madwuma no sɛ ɛna gyimifo nkwasiafo no ka kyerɛ nyansafo no sɛ momma yɛn mo ngo ni bi momma yɛ kerosene petrol diesel ni bi na yɛ kanea no redum na yɛ kanea no adum ɛnyɛ sɛ edum po adum na madwuma no bua sɛ ɛhɔ na nyansafo no ka kyerɛ nkwasiafo no sɛ dabi ɛrenso yɛn ne mo dabi anso yɛ ne mo na monkɔ wɔn a wɔtɔn mo nkyɛn kɔtɔ monkɔ wɔn a wɔtɔn nkyɛn saa na abrabɔ no te wonya nyansafo wɔ wadeɛ bia mu a ɛyɛ dɛn ɛboa wo sɛ nyansa ɛba wɔ bi tiri no ɔde tu wɔ bi a ɔwɔ nyansa ne tiri sɛ manya adeɛ bi boa me sɛ no ɔno nso tumi boa wo a ɔno nso yɛhu ne sɛ ɔyɛ nyansafoɔ bɔ nsɛm hyɛ hɔ ɛti mede awei bɛsia na matoa so sɛ wode wo dwumadie ɛɛhyɛ wɔ bi nsa a fa hyɛ nyansani nsa na wobɛba no na wayɛ ne kama meda ase sɛ wate hɔ no ase Amen. okay Yes. yes The kingdom of God is likened, the kingdom of heaven is likened unto the 10 virgins that took their lamp to meet the bridegroom. Now, 5 were foolish and 5 were wise. And the foolish ones did not take oil with their lamp, but the wise one, the 5 wise virgins, took oil with their lamps. Now, when they went to wait for the bridegroom, the Bible said the bridegroom tarries or delayed, so they slumber and slept. Now at midnight, they heard a cry that the bridegroom is coming. Then they all woke up, and then the foolish one who did not take oil into their lamp were asking the 5 wise virgins to give them some of the oil. They said, no, we'll not give it to you. Go to those who are selling it to buy some. When you read the Bible says when they went, the bridegroom came and the door was shut. So that is how it is. If you want to entrust your work into someone's care, give it to wise people. clap Give it to wise people. nyansani ma ɔmaame ana ɔpapa ni gye nyansani ma abusua ni gye na kwasia ni di ɔma abusuafoɔ yɛ dɛn esuomɔm werɛ ho nyansani fa hyɛ hɔ ɛtɛ ne bɛka ne borɔfo sɛ nyansani ma family foɔ ni gye ne papa na ne maame ni gye A wisdom person causes the family to be happy, but the foolish one always trouble their family. titwerɛ nyansani ma ɔpapa na ɔmaame ni gye A wise person calls his or her father or mother to Proverbs chapter 10 verse 1 Proverbs 10:1 kan ma me nyansani ma abusua ni gye na kwasia deɛ ɔma abusua ni suoma ne werɛ ho ebia na papa esuoma mi su mebusam eti du yi mu baako eti Awurade asɛm oh Solomon mebusam ọba nyansafo ma n'agya ani gye ọba nyansafo ma ne papa ani gye ne maame ani gye ọba nyansafo ma abusua ani gye na kwasia deɛ ọba nyansafo ma n'agya ani gye na ọba kwasia ɔka kwasia wɔ hɔ o kwasia paa nyɛ na mekan David ma mehwɛ sɛ me deɛ no saa na tia twi na wɔ hɔ saa nyansani ma ne papa ani gye ne maame ani gye ɔba nyansafo ma abusua ani gye na deɛ ɔtɔ so mmienu deɛ deɛ ọba kwasia deɛ yɛ ne na awerɛhoɔ ɔma ne maame werɛ ho de bia na ma esu kwasia kɔfa sɛ baba ɔba nyansani ɔma abusua ani gye kwasia de ɔma abusua no werɛ ho papa no maame werɛ ho kasa. Yes, a wise son always make his or her parents glad, happy, but the foolish one always cause his or her parents to be sorrowful. Yes, have you seen what wisdom does? Yes, that is what wisdom does. Okay, point number 6. Nyansa nankasa wankasa kura beboa wo enye wo maame no papa nko na beboa wo wankasa bere beboa wo tenase ye ase woni kum bi sei wo boa woni nkum wo betie enye papa no maame nko na nani bagye o wankasa nankasa ne nyansa no beboa wo enye papa no maame nko na nani bagye wankasa beboa wo. Wisdom does not
make your parent or only parent happy, Debbie. but you yourself, it will help you. Proverbs chapter 9 verse 12. Proverbs 9:12. Proverbs 9:12. Mebusem etin kron yimu edu mienu. Etie Awurade asem. Se wo hunu nyansa Na wo hunu nyansa. Hunu fa. Wo ye dey? Hunu fa. Wo hunu fa. Wo hunu fa. Tebio. Se wo hunu nyansa hunu fa. Twi ake ya se obi na wo ye no. Wa na wo ye ho. Yes obi na wo ye no. Wa na ye ho. Ti se wo hunu nyansa. Hunu fa. Wa na wo hunu fa. Na wo jibi so a, wo jimi fa. That's right. Hey, Radi Yesu. This year, enkofo be soon because of nyansa woninti, because of jiminti. What the market? Our libe gu relationship be break mejao. Ye be jim kofo di efra dwumam. Kofo ne ma be sen, kofo ne ma be hye. Kofo be nya accident, kofo be wu nsam betoto nkofo because of jimi. Me say etoa emfa nko mountains emfa nko ye mpaebo emfa nko ye fasting because enye beye na eyo abayifo e de mpaebo ne hye omo eti etoa emfa nye mpaebo ne fasting emfa hye beye eti etoa emfa hye beye fa hye de hey yima no etoa fa hye de Jimmy. Yes, if you are wise, you are wise for yourself. The same way, if you are foolish, you bear it alone. I said this year, there are some people, they will cry because some will die, some will fall sick. Evil things will be full. You are foolish. Don't attribute it to the witches or wizard in your family. Enti se wo uhunu nyansa fa soso. Uhunu fa. Ne to aso e. Uhunu nyansa uhunu fa. To aso. Uhunu nyansa uhunu fa. To aso bibi to aso. Edun kwasiafo ne de no so. Obi ka se mampa kwasiafo de na so. E to aso. Uhunu nyansa uhunu fa. Se uhunu nyansa hunu fa. Wa na uhunu fa. Na se wodi fe na se we jimi so a. Wonko na wo besoa. Wonko obi aka. Wa na besoa wo jimi no. Yes. Se uhunu nyansa hunu fa. Wa na be fa dia ye we. Wa kwa se wodi fe na se we jimi so a. Wonko na wo besoa. Na na besoa wo jimi na ma ho. Ti na be this year. Ebe tun konfo bebre o mbesu ti sa no usu a ti sa no usu a nko na obesu na eso na e ho na be kai 31st ye Obinim kai ye mi jimi no se uhunu nyansa nya papa no ma me nkwa no mani baji o wan kasa uhunu fa eboa na se u jimi su a one best one best. Thank you for your trumpet. If you are wise, oh my name, thank you for your trumpet. Thank you for your trumpet. Thank you for your trumpet. Remember trumpet in quotation. Trumpet or Bible. Thank you for your trumpet. Remember trumpet in quotation. Amos 3:6. Amos 3:6. Amos ngoma no timi ensa imu nsia yetie Awurade asem. O say anasa wo hya totobento a ena obi boy Amos 3:6 o se ye bot obi bot so ti so obi abot totobento pa wo ti so obi ahya totobento a anasa sa wo hya totobento wo kro ni mu a sa wo ti so obi abot totobento wo kro bi mu na park isu wo so ti so obi abot totobento pa oman ni mobirim obi ayem hye no na ga asem bi asi enti sa no nyansa ni bia no ye smart for totobento na me aba na ya bo okrum no bibi asi nti trumpet no quotation am dia ma ti ye bot trumpet ke se bibi asi eti o mo bot trumpet Amos 3:6 ke se wo bo no bibi aye den asi. Thank you. Me say point number 7 me say obi e wo nyansa no usuma fidie owuo pa enye den kwasia jimi for obenya no obewu ti yenko. Proverbs chapter 13 verse number 14. Proverbs 13:14. Yetie Awurade asem. Yenko
Enyasafo nkyerɛkyerɛ yɛ nkwa asutire. Obi a wɔnim nyansa no woman akwankyerɛ wɔ di so wokyerɛ ne deɛ wɔnya wɔ di so woman direction a wɔ di so obi onim nyansa no wo ka bibi kyerɛ na wɔyɛ kyɛ sɛ obi onim nyansa no ɛdeɛ wo kyene tena ase anyanya sa no kae Enyasafo nkyerɛkyerɛ wɔso wo kyerɛkyerɛ no kyerɛ wo sɛ enyansafo nkyerɛkyerɛ obi onim nyansa no start sɛ wotu ne fo ababaawa de yosi piepia na dwu bewu abrante de wi a piepie obi beku obi nyansani wo kyerɛ na wotu ne fo na kasa kyerɛ no de wi a wo yale de pe kyerɛ akwan o doctor wanu madura enko ti nyansani wo kyerɛkyerɛ no a na ne ba ne ho so nti to aso so kyerɛkyerɛ nyansani no. Enyasafo nkyerɛkyerɛ yɛ nkwa asutire. Na bɛyɛ nkwa bi ama no sɛ onipa de bɛfiri owuo afidie mu. Wafiri owuo afidie mu hwim. To aso bio ɔse sɛ hɔ a kan bio 14. Enyasafo nkyerɛkyerɛ yɛ nkwa asutire. Obi onim nyansa no wo kyerɛkyerɛ na obi onim nyansa no wo kyerɛkyerɛ na afi onya nkwa na sɛ ne ho ɔyale o ati sɛ bibi na etu no wote sɛ asɛm na ato no broken heart no ana bibi na ato no eyowuo but because onim nyansa na wona na kasa no na asɛ wonya nkwa na ohili na ni ba na ho so to aso ɔsɛ na ne ho ba na ho so. Enyasafo nkyerɛkyerɛ yɛ nkwa asutire. Na fo nya nkwa sɛ onipa de bɛfiri owuo afidie mu. Obohu anu wodi afiri owuo de ai afidie nim twem to obi onim nyansa no ofiri owuo afidie nim to bo se tembia ne tamfo ne se we yenya na nku no onim de ai nyansa. Thank you. Powerful. We yenya na nku no onim de ai Nyansa. Na omo nya omo ku omo ne de fa so hwen Omo Jimmy. wo Jimmy no obekun eti obi owo nyansa no usum owu afidi a woyɛ den ene your point number 7. Any wise person, when a death trap was set before him or her, they would surely escape that snare of death. And any wise person, whenever you advise the person, they take it in good faith. Now, those who set that death trap will say, this trap did not caught up with him or her. It is not that it did not caught up with them, because of wisdom. That is why they were able to escape that death. Point number 8. Me pacho o fa downfo a fa de owo de memfa de eti wo fa downfo a fa nyansani adamfo. Proverbs chapter 13 verse number 20. Proverbs 13:20. Yetie Awurade asɛm. Yetie ene enyansafo imo. Ne da ne onyansafo. Hey mesra wo osini nyansani ya de Emo. Hey Charlie madam fundo eti wo so be de Be hunu nyansa. Eni nyansani nya adamfo na be hunu nyansa. To aso Na de wone nkwasiafo bɔ no. Na de wone nkwasiafo fa adamfo no Ohunu amane. De bia wonya asɛm wo se de bia Jimini ni ɔde asɛm brɛ. What you say about brother say the crowd was a member father for pio. Point number 8. Finance and yadam for. Now be huni nyansa or the nyansa be bua na ko fa kwase adam for. What you assemble bro so now be say huna mane. Proverbs 13:20 so be say huna mane Jimini no. What the problem be bro was kasa. If you want to make a friend with a wise person, because the Bible says when you walk with a wise person you shall be wise, but a companion with fools you shall be destroyed. Point number 9. Nyansa obetimi de aduane abrɛw. Wo nyansa ekomon ne wo da. Mi hu obi a nyansani ekomade ne da. Nyansani kombede no ebinsi wiase da. Mesi binsi wiase da.
said you be bejina manim ka say angel 3 days ni mindidi come teme me hwe ne nsa no iPhone ne kuta no kasa ni Gmail and I'm saying that the phone that you what an iPhone na Apple that you I'm saying Apple lewe Apple na phone that you na I'm saying Apple that one yi Apple lewe hey 3 days when did he I didn't go down iPhone brother nyansani e common nene da me say me hu nyansani e common di no e come aduane food and over trying to say over trying to the brother say a wise person never go hungry a common nene da Proverbs says mebu sametinsia ni mu insia okwadwofo hey Jimmy for contact yan chain Jimmy for ko hwan chain ntati yan chain Jimmy for kwasia contact yan chain hwe na kwan ko ne ko sua ntati akwan ne hunu nyansa ne ko hunu die nyansa hey ko hunu die nyansa ye ko hunu die nyansa adentia ne yan contact yan chain ono na oni tire wankase yan ko se bon chain dabi ntati enye jata dabi abo ba ekwa ne ben ofie enye kat enye okra na krama ye dabi nye krama wanka krama nya akokoso enye akoko Solomon wodi atempa o enye die odwan na opuro na brechi ka Solomon kura ka odwan kura mai si wo enwa de o manyini kakra enwa de o nyini kakra preko entatia kontatia nchen okwasia ne kosua de nyansa na denti no se yen kontatia nchen ono na woni tire na yese ntatia oni leader okay na mete okay enti ntatia no kono nchen kosua nya kose ntatia no oni leader woni tire leader oni obi so ye panyin na woda na na sudifo bia na okay na se meme na wo se munyina me na me musudifo ntatia de oni sudifo ono so oni leader on se ni panyin okay na se ntatia oni ade miensa ono woni panyin oni leader oni obi ahwe ne so tene yenkosua nyansa wo ho na ke se obi a woni leader obi a woni panyin obi a woni obi obo a obi ya no sa na ntatia wote sa na wo so wote eti kontatia nche kosua nyansa na osola na meni buafo na meni obi obehwe me meni obi obeboa me na me ho na akere me pe buafo na kom na de me wo se nya wonko na wo hia buafo ntatia nso oni buafo oni leader oni panyini na so didi ti kone ho ne kosua nyansa powerful bon sam kasia fama Jesus tinya nko na meni buafo na meni de obema maduane na meni obi a wo se ntatia nso te se wa oni leader oni titiw oni panyini oni obi ohwe ne so na so didi ti wona wo ye na meni obi obema miska meni obi obehwe me no wo se sa na ntatia te ti kon ho kosua nyansa kasa a wise person doesn't go hungry. That is why Solomon advised us that we should go to the ant. Proverbs says Proverbs chapter 6 verse 6 to learn her ways, to consider her ways, so that we'll be wise. Ant doesn't have a guide, overseer or ruler, but yet the ant always gathered food in the summer. The ant doesn't have guide, overseer or ruler, but always he has food. The ant has food to eat. Yeah. So these three things that I've mentioned, that is what we always complain that we don't have. Always complaining. I don't have someone who take care of me. I don't have overseer. I don't have this. I don't have that. Yes, Solomon is telling us even ant doesn't have those three things, but yet the ant always eats. Yes. And what you know? Now, so osiesie na duane. Ehuhuro. Osiesie na duane ekomo bre. Na oboaboa na didi ano twabre mu. Won ebra twabre no hye na oboaboa no nti ekom beba no obi gu ho. Ekom do 3 days undidi so iPhone kutawo. Odi e no. Gmail no. Yan jompo enti obi o nyansani misi de bia wo yeden. Odidi. De bia wo didi. De bio didi. Asofo nkwa na meta ate se mo nkofo kaka kire pastor
Oma me 10 be 20 be 2 days in and the whole them in the D. Nyame so mpebone all can abo wa kekere no bi afre no. Hello. Erade chi wo so for adwene say tia no. E komo de ne so kutade iPhone po Samsung Infinix. You've been complaining, I've not eaten 3 days now, 1 day now, 2 days now. But yet you are holding an iPhone. Or Samsung. Or Infinix. You are holding it. Or pay the WhatsApp room. Yes, Instagram. You want the one with WhatsApp and Instagram, Facebook, Twitter, etc. Instead of you selling it to buy yam, you said no. You would rather go hungry. Yes, when you continue the reading, you realize the ant has a future. Young next. Point number 10. We are Bema wa oyo ba wa aye tunyansanifo. Am I right? Tunyansanifo. Proverbs chapter 10 verse 8. Tunyansanifo men tukwasiafo. Am I right? Proverbs 10:8. Bebusem eti du yimu nwotwe eti awurade asem. Akoma mu nyansafo je emra nsem. He obi o nyansani na koma chinchire chi advice a wode ma no. Na ejimifo debi kwasia de wagimi de. Na ejimifo akukudufo behwe ase. Jimi ni de wo ka wonfa na obehwe ase. Enti tunyansanifo na omfa toaso. If you are a male or female, this advice to you. Always advise. Proverbs 9:9. The same thing. Always advise a wise person, because they will receive your advice with good heart, but the fool will not receive it and they shall fall. Proverbs 9:9. Tu enyansafo ayamuntu enyansafo na obekoso ehunu nyansa onu de bia obekoso ehunu nyansa tunyansanifo na obekoso ehunu nyansa. Proverbs chapter 9 verse 9. The Bible says, give instruction to a wise man and he will be yet wiser. Talk to them. Yes. You do point to them and say 11 tunyansanifo. Yes. Always advise a wise person and he or she will be wiser. Nyansani bia no ayana openiema papa. Ampo. Yes. Nyansani bia peniema papa. Every wise person like good things. Peniema tanta nyansani bia peniema papa. He doesn't like. Proverbs 10:23. May you be a free advice in Proverbs chapter 12:15. Advice to Yansani from Proverbs 12:15. But you do Yansani be a penny, my papa, one penny, my fin, your matan, tiny, my phone, on paid, foolish things, or penquasasam. Proverbs 10:23. Bebusem eti aduonu eti du yimu aduonu miensa. Eti awurade asem. Emumuyo ye okwasia se agro. He, emuyo. he. Emumuyo ye okwasia se agro. I had your radema botre. Because me eyewitness won kufu bi hu pa. Nyansani openya ma papa good things on pen kwasia sem. Wasi nyansani yeden. Emumuyo ye okwasia. Emumuyo ye okwasia se agro. Odikedi nkwasiafo na tem. Okay, so no benyansafo no. So benyansafo no. Wasi woni pa wo ye kwasia de bone ye ne de. Sa no pese wo kire. Emumuyo eye kwasia de se agro. Eye ne se agro na ni je ho. Bone ye okwasia de. Eno na agro. O say odi bone nso na neje. Thank you. What kind English now? Say kwasiafo lo bone ne ye wo mo te say dey. As a sports, omo sports. As what sports. Yeah. Say no kind of English no. O say it is a sport to a fool to do mischief. It will be a kwasia bia no bone ye ne de.
And a bluff, I said, who say a sports man? A game. Any day, Kufu be brave, what them or be brave, or Bontia, be pack you so Bonnie day. Now, what can you see when you are on you? Because when you say a game, a ya grow, oh, and I really. Ukum nipa na ye bone na bi we nye body e de to aso Emuyoyo okwasia se agro na nyansa ye enhunumu nipa fe na nyansani die ye enhunumu ono de ade a ohunu se we de nye we de ye no aya na ono eye ne fe ohunu ade no ti nyansani die ade e fe ni hunumu wa ti ade na se ti ne fe ade papa ye ne fe ena kwasia so bone ye ne de nka kwete sa yetu kwasia no bone ye ne de se game ena wakati sports ena nyansani die ono de da bi ade papa na ne fe hununu ade papa because first one e can start here no Proverbs chapter 3:16 say nyankopɔ de nyansa na start here nimde ni twitwi no say hununu ye nimde ti say nimde ti ne fe ti nyansani ade papa ye ne fe ena obakwasia so de bone na ne de. Yes, it is a sport for a fool to do mischief, but a man of understanding have wisdom. That's what the Bible says. So every wise person like good things, they eschew evil. They don't like inferior things. They always eschew evil. Okay, you do point number 12 was 13. Yeah, obi onim nyansa de bia wo free bone ho obi onim nyansa de bia wo free bone na obakwasia de bia na oye bone de bia na oye bone. Proverbs 14:16 yanko mebusam eti edunan imu edunsia obi onim nyansa de ono ompe bone o ompe bone je se bone kra ye ne ta ompe bone makwasia de nani je ho love. Proverbs 14:16 enyansafo suro hey nyansani wo suro de enyansafo suro na osane free bone ho nyansani suro bone ni osane free bone nyansani wo suro na osane free bone ho na de na okwasia de na ho da so ofam just de bia na ho to bone mu say damn tomuntin time kasa ultimate Swans always enjoy evil. obakwasia ye wiano no. Proverbs 14:16 they said a wise man feareth and departeth from evil, but the fool rageth and is confident. Point number 30 was 14. Obi oye nyansani de bia okasa eye sweet. Enti se de maami bi ne papa bi ka che ne badi ne ba se de wagim de bia kasa bi befu aro ba bia ye kwase asem. Ti se de be ma bi ka che ne girlfriend se wo de kwase asem kwa de bia wo ka. Ase me befu wano ba bia che se de ade ebo. Ti papa bi timi ka che ne ba maami bi timi ka che ne ba be ma bi ti ka che ne yere se wo problem aka nyina ye wo kasa. Wo kasa nti ntira minti me nwala wo kasa nti nya ho ade because ne kasa no sweet nim efi emma bebre ni problem na ne kasa nti onya be ma papa ka ho of a pa we a nice lady we a nice man gentleman but you don't know how to talk to a woman, you don't know how to talk to a man. What do you hear, Paul? Me more you. I said, what do you do? The other national. Ha! Upiu ye nyansani. Ne kasa ye sweet. Kwasia. Or send no message. So do tibo de him. Kwasia send no message. Who ready? That be I was 2 to 3 weeks ago. Na me back asole tema. Na me de me ke ya. Me sifri me ke mu na me de me nai ba ko si wo na edi.
eba me nche so be je me Bible so nya abotre ene me nya akọ ene me tie me de me hear na hye maso say na obi aba asoli o sa afi ne wo bo ene ono so anya akọ no ogina me ka na chi Samsung fo be Samsung fo ne ton ade wa asoli ni mo brade bema o so wo ba we de me se me wa lokura owo fa me ko hey bema we gina fo no se wo ba we me wa lokura owo fa me ko wo nim kasa bako kasa message out there send me no me ti asoli na me read message kura mama ko manyina say wo so nim me chia me konhwe be me ya wa kese ne ho e wo ba ho ne ton because of the kasasa e man bebre e na me man so bebre mo kasa ho e me man bebre ni mu kasa e je na be me yi kire yi e je na oba yi kire se bebre be se mu problem nyaya mo kasa nyansani o kasa sweet good sweet mama hu quotation yen kan yen kon ye wi anesa 1 Kings chapter 14 verse 29 enu ntina me kotu ye u read wa beti de ntia me kotu ye na se tro 1 Kings u beti ma tro no wo soro kakraka the reason tia Obinim quote Solomon Proverbs the reason why Obinim quote 1 Kings 4:29 to 34 yentia mi kotu ye Solomon obi o Bible bi onim nyansa che obi o Bible bia obia 1 Kings 4:29 what they say na Onyankopon ma Solomon nyansa ba Awurade ma ni nyansa ne ehrumu bebre na Awurade bie na adwen mu bebre pa ne adwene a emu trese mpoano anwea bie na adwene mu ma ni nyansa ma nyansa ne ye bebre te se mpoano anwea kasako na Solomon nyansa no do so sene epoye mma Solomon hunu nyansa che wo bia no wo krom ho na Solomon hunu nyansa sene epoye ma ingina nyansa ne Misrim nyansa nyina Misrim fuo nyina no nim nyansa che Misrim krom ho nyina won ti krom ho etebeka se Solomon nim nyansa che Ghana fuo nyina so e Ghana ni a ena Awurade sare ne compare Nigeria ne Cote d'Ivoire fo se wo di ko Misrim Cote d'Ivoire ne Togo ne Nigeria kwa onim nyansa che obi a na wonim nyansa sene nipa nyina osade nipa nyina hye ho osene Esarin wosanim nyansa che onipa bia na Awurade ka se Solomon memma onipa bia nyansa e wasase so bio te se wo a obi obebe kire bia won trotro so obi ehunu nyansa te se wo obi sire me nyansa memma ne biba enye te se wo de ne da kota kora memma no na makoma ne half mpo wasina Awurade ka se Solomon memma obi nyansa bio apart from wo a wakiri ma obi ehunu nyansa bio te se wo Awurade ma ne nyansa che nipa nyina cha data mkrofo bia no mo ho ayese o mo wo nyansa no ena Awurade start so bobom din odika bo ho adin odika ebo Esrahini o so bo ho adin no boy Esrahini no nim nyansa pa o se Awurade so nim nyansa che no Itan so no nim nyansa o Solomon nim nyansa che Itan Himan o nim nyansa che Himan Kako kro nim nyansa che Kako Dada o nim nyansa che Dada awe ye mehemano munim nyansa na si kromo mu nyansa kwa Solomon kro nim nyansa che omo what do 39 what was I 31 32 na obubu me mpemsa okay esi 34 he ebe Proverbs mebusem wonsa no bi ne ekotu no wonsa me kotu Proverbs obu besa anko asay obu mpemsa 3000 and what to nyom say ene enyom ye mpem ne enum apem ne enum o twa nyom ko a enyom ko twa nyom 1005 mo solam si David ni nyom to Solomon ni nyom to chen David o twa nyom ko 1005 enyom troso ni famre wie adia the latter part no say 34 34 fa twa to
na amanaman ni nyinaa mu bi ba sɛ afei Togo, Nigeria, America, Canada fo nyinaa ba Ghana sɛ mu bet example mo ba Ghana sɛ mu betie Solomon nyansa. na amanaman ni nyinaa ba sɛ ɔrebetie Solomon nyansa Omu betie ni nyansa kɛkɛ. Akwa ni nyansa. Obi twa plente josem ko tia ko nyansa kɛkɛ. Hey. ofi asase so ahemfo nyinaa a wɔtete nyansa ni nyinaa nkyɛn bae ahemfo wo nkuro ahemfo nkuro ahemfo mpanimfo nyinaa titi nkuro kwa kɛse nyinaa faship ni trains ye kotia ko nyansa ewia ne asa de bia ko bu ya tan wa kwa we ni nyansa so mikokotu hwan mikokotu Habakkuk na Zakaria abre nyansa ni wo ho obi awurade ama ni nyansa sɛ nya ne die ni kosua bi yanko back yanko back na wisdom kasa na yanko back. Yes. Last one na me someone may ask, why am I quoting proverb? Now let's see why I'm quoting Proverbs. 1 Kings chapter 4 verse 29 to 34, and I read. The Bible said, and God gave Solomon wisdom and understanding exceeding much, and largeness of heart, even as the sand that is on the seashore. Verse 30, and Solomon's wisdom excelled the wisdom of all the children of the east country, and all the wisdom of Egypt. Verse 31, for he was wiser than all men, than Ethan, the Israelite, the Heman, the Kalkol, the Dada, the sons of Mahol, and his fame was in all nations round about. And he spake 3,000 proverbs, and his songs were 1,005. And he spake of tree from the cedar tree that is in Lebanon, even in unto the hyssop that springeth out of the well. He spake also of beasts and of fowl, and of creeping things, and of fishes. Verse 34. And there came of all people to hear the wisdom of Solomon, from all kings of the earth, which had heard of his wisdom. The reason why I quote Solomon Proverbs. Yeah, the reason why I'm quoting Solomon is that he has wisdom than all men. Okay, me say my last part, number 15. When they count to my man, mama 15. Proverbs chapter 15 verse 2. Me say obey nyansani, be me nyansani, obi onim nyansa no, okasa eye sweet. Ye ni na there be ye nko Bible. Proverbs 15:2. Proverbs 15:2. Yentie. Enyansafo techre mama nimdie ye de. Hey, nyansani ne techre ma no de. Uni na tem. Ubu mfu no. Message o de be send wo ye kama. Audio a wo betie no. Utie audio no kwa na wo sere. Na Jimini de osani audio otro message mawa. Obi be se me read you message me tia so dem o mama ko manyina sei. Wo me walewa owo mfa me nko me yemu hye me. So obi kese wo ba on ne te. A on ne da se me walewa. Hey, me yemu hye me. Ya kura me ye sure se mo akura ma titi bi afri mema ne ma bi ho. Obi timi ka cho bi se wo. Me tisika kwa yo ho ade kwa na mabodam. Because of nekasa. Proverbs 15:2. Onyansafo techre mama nimdie ye de. Ne techre mama nimdie ye de. Na nkwasiafo ano horo solo susudi nkwasiafo atem solo. Na solo se himfo. Na nkwasiafo Oma no. Nkwasiafo ano woro ajimisem. Oma no woro ajimisem. Ene oma obi afra so ne dem no. Na no woro ajimisem. 2021 kofo bi be su because of nyansa onienti. Obi complain wo kasa nyansa, wadwuma nyansa, adamfo nyansa, sama boboso. O kai bia no aka wadwuma nyansa wo de hye wo sa wanye ne ye. Ofa wadamfo nyansa wa amwa no, ofa weka nyansa wanye ne ye. Wo maame bedi wato papa bedi watem ko so ma na ninje. Wan kasa nyansa no, woni binti kwase no be soa. Nyansa woni bintu be nya asem edoso matwotwo ni nyina ya kan nyina nyansa ntu nya aduane nni wo be soma obakwasea mana koya ade a obenya asem ti yesisuma nyansa ni edoso ti yawie ti wani na mawie bonsam hye ho. Amen. Amawie. There are some women and men, they don't know how to talk. They talk rudely or harshly. When they talk, it will result in headache.
Because of that, a man can look at a woman and said, the way you talk, I cannot get married to you. So you. Point number 15 is talking what? Last number 15. A wise person, whenever they speak, is sweet. They have smooth talk. According to Proverbs 15:2. According to Proverbs chapter 15 verse 2. So, if you are a woman or a man and you don't know how to talk, it will disturb you in future. Because whenever some men talk to a woman, it is so rude. The same way some women also don't know how to talk. When they talk to you, you have headache. Even when they send message or audio to you, after reading it or listen to the audio, it will spoil your day. That is how some people talk. But a wise person, whenever they talk, is sweet. So I said this year, there are some people, they will cry. They are going to cry because of the wisdom they don't have concerning certain things. They will cry. I've taught you 15 things. It is my prayer that it will stick in your mind. Stretch forth your hand. Let me pray for you and ask for wisdom. For who likes wisdom? Do you want me to teach you how to get wisdom? How to get wisdom? Yes. Do you want me to teach you how to get wisdom? Yes, please. So stretch forth your hand. Let me pray for you so that we can get some. I said I want to pray for you to get wisdom so that 2020 you will enjoy it. Okay. So all that I've mentioned, do you want to be like the wise people or do you want to be like foolish people? They said no. Okay. And actually, Proverbs chapter 9 verse 10. Ukona wusiana ufula ubetima yenema mibubosu nyina ebi nyema babobosu nyina utimi follow Proverbs 9:10 de na ubetima nya we nyina ebi ubetima follow we ubetima di we nyina so tikro Proverbs 9:10 nesa actual Proverbs 8:13 nesa actual Proverbs 14:2 menkan Proverbs 9:10 Proverbs 8:13 Proverbs 14:2 ukwa reading me answer utimi reading na follow steps na nyema mabobo su nyina ube nyansafo ube di nyina so papa ube di su papa.